me pesa me ka kire na ne ofu obuo nkate ya ene na Okoman panyin a wo ho a mennim baabi a wo fi a obeye Okoman panyin sabi aduasa won ati oba anya oba won tudi ti me ka kire so mfi ofinim nti on kana no ntum odwira anye ohemea de ohemea wo si wa wore condemn odwira mfirihia sia ni wutu na nsi hada onim on mata odwira ho hwe wo mutu wada ya wo twa odwira ohemi anya na obutu wadaye ohemi anya na akofo odwira aba odwira muto wo konsum ni ade nyina won kan giso wontumi won kashira ma won fa nso bia afa ya chamhin ntie no ntie ni ye na ne awo kan enim ene wiei eye Okuapem Okoman panyin esi ahene ne panyin e ka ye ho ankobiafo ni Akropong na ehia Okuapem na hemfie ye dikan ye ma obi biara o ha akwa aba media fo a ma atwa ehia ba bedi dwuma ho adanse ene den nsem bi akoso we hu ma eyeyen na na afu obuo nkate a otoso abiesa ne dombi akotena ase ato agu ehu ma no kware eresei Okuapem na yere tena ase se Okoman panyin ene ne chidomfo a eye ankobiafo no won eka ho nyina yere ba beda sansemfua na di de akere ne agina so de agbo agu se ne ore kan nim ne tuma bua ma Okuapem akoso ose ne edikan no kire mu kire so no Okuapehemea ono ni onipa oye osi ahene opa ahene tu hene ye biribiara okan ne fefe enimusa Okuapem mu Akropong e wasi ahene fo wo ho abuasa ahene okra kwa me donko kisiedu eye benkum chiame na ma osi ahwere ase mankrado so ni wa ne hemea na osi nanan eburi semenyawa oni wa ne hemea na osi nanan efe wutwa kwa twafo ka ho kurubi hene ka ho koduma se yesa nipa nyina mu kasamafo eniti nenne migina hari isansemu ano wonpanyin nyina anen tisemu mpanyin a ene etwa hia na yesi ahenefo a me wire fi oba kwa amamemfa nka ye nanna osimu kwatia kan ye ho amono kuro mehene oyam pakanni inti na saadoni wa amam na emum okan ye ho ni amere fafi biro ahemiare kese ono na dokua bere so one ne kan kosi emra ya gba apam kwa di se adwuma ni nyina no na sabia duasa na dokua nte apop nti otu grace ni dinwe ka anti grace ni efre wanya no kwanko ni ene ni du dwuma adofo dwuma ni yenwie na dokua be fim nti ye fi ho de call aya onkai nkatia ebusuya aya wan aberewatia ho yakwai afra adwa yakọ no ho amoja afra adwa yakọ no ho yakwai wade ne ochina kopon bra regional nkonte banti regional minister be fra ye nyina kọ no ho no ko bisa asa ahempawim ma eyemonim sam ma wo kire yen se ye wo hu asem bia ne ofo se ogedi se oyo dwumadini ene dia onfa nkokot me kam dia besi court sam na wakan onfa nkokot ye man so de court abrewatia samana samon o samana ne ye de court ye de court wo bua asam no de maya se yamra mesi ne foforo mefiase ye babetena ase wo soma akoduma ase mo kwa asona hene fi ko ba asona hene amane mpacho me bire fi asona hene ka esi ahene fom kwa no aya asona hene abusuya pan kwa kofi budu se asona hene ada me no otu me ma me ko ohemea fi ohemea nso yakwa na waada nipa ewo ho a eredi asem eba besi hene wo yedu baako ndi se mu ba asani wa so wontumi nsi wotumi ye meye nkra ye di ja onse so wonyanga
ye wo se chia bia fi wo mra jamane ohemea ama asuran nso anyadem wa ama twafo nso wa ama nananom yegusu kwan kurubi oyi ne ho fim yegusu ka sansem enam agina amoritie yan yi ne amekan ye ne esi ya mimidi makoten na America ye fi ho no ye bai ma ne pabiara esene fata bia ye mere kire so ohemea kan biribi se onu no si kan no de no fini ya fono ne ya baako ne emu ache aya biesa inti nipa ekopa wo hemea ne me amewa he meka ho bi esi ahene fo ye bobo wo ndi nyina ne ka ho yan ne pa wo hemea da ware pa wo hemea yenye ntum na aso na hene se da na ara yenye ntum ye bo omodi je ohemea tum me ye ne be bia ma ohemea nkati afu obu otoso ye bie ye je ntum mo be ye amane mo be ye ohemea nipa kuru yara no enso ene nipa ekopa wo ode hye kwadwo kase aya dan na afedi wuse wo na wusi wo ye ohemea ye kwa ahempaw epaya na wobem ti anka meka se wode ne ye conveyor belt ne ama ohemea ka sa asem ya nyama kirem mro si ade ya adoda nkwa kwa amijan wo paw no efu ade nsu afi wo paw no na aya ohemea dokuya fie wa no fi nti abere watie ne je ne wo ho no de ne ma ohemea na ofifie wa no de no kwai eni nti na ye ohemea afu obuo nkate ase onu na osi nso ama ne kwan entesa wode wuje ya na de amakoduma se na mpanyin so akwa ekogbobo na mom ye gbogbo ni e mu che abien fa kwa ha na fa kwa ohemea wo ho kwan so ba obeka se mi obenkum so ana se mi wonifa so no ba na obeka ye ho a wo sang de ne ko obeba mpenga biesa sampenga biesa nyina yenye na ntuma na wo ko fofoforo de na ba Akuapem ayin Akropong ayin si sa na etene nti ni ohemea rekase onu na osin me yare kan tugwa se oni se tumin a odi si sa den ohemea dwumadi odwiradu na fofie wanu anuan ama emofra ne ade ya bedi ohemea akora ye den na ba kan panyin kwa akwan a wo kwa akwan a woja won achi manra na ese mmea ne merima ewo mu ato adomfira ti oboya mmea na no ne ade cheche wanwere se na be ya won kunu no mba wo beba abeto won ti ne esi hemea nti ne Okuapem ma ohemea ya ba akope na ada nkwa no bai na obetiro so ofi biara agua wo mu ada nkwa to so ya biesa ofi biara agua wo mu wanya den won si hemea nti uko bi ti sa asona ni fia na hemea wo hon wa ka ba bi di mebire na afin sampanyin obi ba kai mea afu afọ bia ona odi kan wo ho eku afọ bia ona odi kan wo asona ni fi kodumase yensi bi efse ya baba kwenti yensi bi adofuru ma ma ya kirekire mumu yefse won apu wusiw de agu nipa ni ache nti ya den ya kirekire mu na mate ase mewie ha na medemuri sin mere ba se o se osi ade yo kwasi akufu a yan yakopa no de ni kodi aden onye odeshi eya menwonwa so Okuapehemea te nkati afi na ore kasachi ya bia fi asem eya menwonwa se wotetema na ore kase eborigafo enye mbebefo wo berekun a enye wo na awo won munti eniye odeshi a owo so baberimen odi teko emaya baasa nyodi kan ni win wosie ni wa Presbyterian esiei wo eye ohemea fu asachibia eku asachia bia nan asepe da no ho obi aba mekọ akọkire eka teko metu eye nyaakwa ena kwadwo kese eka teko metu eye nyaakwa ena kwadwo kese nyaakwa na chiba ne kwadwo kese inti ya den na kwadwo kese de onye wo fenden teko ba na nyaakwa na ono nso the same wonyina kura di nkuru na na de ono de oye o ma menchire mu kakra
asɛm tietia na awo ne ne abedin to de mpanyin ya mpanyin animsɛm me pese me de oheme ase se chia biafo wo awonto eto aso homa aya family tree wọn ahyehyɛ no A B C D akosi F ukɔ du E anase ya ubehu sɛ wọn akyerɛw ɔde teko wɔ hɔ a una ase no ɛyɛ nyaakoa ne kwadwo kɛse wusan ba ubaba abeto ɛyɛ Georgina a ne ba kwasi akufu din wɔ hɔ nti kwadwo kɛse wɔ soro ɛna Georgina yɛ den ɔwɔ fam nananom ne amekan yɛ ade ɛwɔ hɔ anka sɛ metam na mede bɛkyerɛm biri nti mantumi me ko meeting foforo ye ko meeting foforo ɛni nti mereka kyerɛ heme ya sɛ onim na ɔreka onim na me ɛhade mesrɛ mpanyin dɛ no so se ne ɔka ne yɛn yɛka ne nim na ɔno nim a fi akɔkɔ to nyo kwan obetuma akɔ ne aba abɛkyerɛ nananom muntie na muntie ne munyina ntie sɛ yan yɛ wa he mesanga tim sɛ yan ne yɛkɔsi ɔhemea na ne nua enwa na ɛsɛ sɛ odi ade na o se wa ayɛ me enwa kumu enwa na o se odi ade ɛna wanyɛ den ɔdan de maawo yɛ mesense ma akuya ababa afɛfɛɛfɛ na ɔbɛpre na adan na wamfa ama no maame akuya efisɛ na o se nu no so no no yɛ ɔpanyin nti yɛgye tum na ɔheme ahyɛ spectacle wa boduku menam gina aka chen so onyi duku onyi spectacle ni anhwɛ nanim saada no me na nam yɛ kasamafo nti yɛ kwasida adɔfo no nti saada ne de di kama me hu so sɔfo ya boro fɛi frɛ ayeyeyeyeye asule mo bo sasafo dwom me butu ada na mo mereka ma mahu no frɛ ne yɛ to sa dwom wa sɔre dem ho na yɛ di gye wutum ne yɛ bɛpɛgyaw ene nipa koro nara wo siwo san ma ko gye wo gazette wo wie no wo se wo na wo si hene di hefu na si wansa na wo besi hene na me da na bisaye ni se sa wo nwo ya wo tudin wo nwo ya wo ntudin oba anya oba wo ntudin nti me ka chen so mfi ofini mti on kana no ntum mpanyin se omfi wo on kana no ntum mere ba bi o ma kire momo kakra teko no nya no kwankwa na esese wo paw obi obete wo na asen mo ntua na ne odi aden onne ne odehye Georgina obuo eye jofare ni na orekese ene orekese obu ahene mi anu orekese ohene nye eyi ba no oyo no teko ba no nso hu na ofre ni sekwadwo efi ode sekwadwo ono na na odi ade otewa atua nti mpanyin ka kire ne se so sakra na adwene no ba wode adidi no beden bema mewie ne yedi we twato odwira wo ntwa me pese me ka kire na na ofi obuo nkate ya ene na Okoman mpanyin a wo ho a mennim baabi a wo fi a obeye Okoman mpanyin na se bi aduasa wangati odwira nye oheme ade odwira enyo oheme ade so odwira ya oheme ade anko wura ahemfi nko nwafi oheme ya wosi wa wore condemn odwira mfirihia sia ni wutu na nsi hada na asase wura wode odanga mankrofo tim wankasa no nkofie wa uwie nse ose nkrofo e wo fie wo ni nyina nso nye ni papa uye den na hu emoya me ka kire no ase wati onim omata odwira ho hwe wo mutu wadaye a wutwe odwira ohemi anya na obutu wadaye ohemi anya na akofo odwira aba odwira muto wo konsum ni ade nyina wo nka ho nti wo chefa wo ma anya watena ase adofo no abo saa po widi amamu nyina ene ne ewe nti mpanyin ye hia wa ha ne reka kire Okuapem Ghana man ama kodu baabi ase ne oheme aka bia eye moguo biem wakeka nsem bi
Masere mebisa se so oman yi ma yati ye fi ya na ahin ni ase no wori si ahinsam na yo wura mahama bere so na fi ase ti so wura mahama wo ahinsi mu chefa nka ho no be stop ye na ahinsi wantumi ame yekwai mekufu ado aba onu abesen ti so wantumi wan kashira ma wan fa nche obia yan so ni ayaka no se ye na wura mahama ni asem ye na ahinsam omem onfere mu nyahwe no abaya nga asem owura mahama ya nga aba kwasem kra na otena na ada nkwampo nchen kakra nti waka Okuapem ahinsama onimu bi nti onyum ni benkum ni nifa nti ya ma no mfirichia e ma na watwe bia nya ma na no afu obuo nkate aka samimfum odehye meni mekoma mpanyin a menam won na asere kase yese wati afa ya chamhin ntie no ntie ni ye ukasa ma Okuapem na emom won na wo ho ufina nifafo sua nti wona wode searcha won sa wona ukura se na awokan enim awade wo ye menu adenye ni mepe one on one na nanom ahia na ya sanga ka biribi efisa wo kura de fimira wo si wo de bepem ne ofie ha won mampo ne akere wo sabi aduasa se no wo yimpai na wo jai amen ka won pai bo achi what else? Wow. Iti masram onipa a wo se onye odehye nso court bia no mo amosamna ne bia mo samfre na odehye nti na afiri onye odehye na mfre na odehye mato na mode amana adofo no pressman awo manua ma amahia wa ha anodwofen ye ngasem tie ye ritwa odwira Okuapem ritwa odwira 199 years Yeru children 199 years. Next year, be 200. Na ni ameka ne se akwaye na nafuo buo nkatia ne dom afi biara dwuma wa yeden wodi. Nti me gina kasafiri soro bɔ mama ne se eye mogu omomongu. Eye ne kwan na ado na onye obeba na eye ne se oba obi be huron dabi. Obi ani ho be huron. Na abia mpanyin yete ya na ya kan se bra ye beje watum ye wie na manusi na mo question bia mutum bisayan na mo asem biara amaka se me da no se metun me gene akinyen me pese me santim se mpahin se ye da no omra ni oje hu akinye bia omra na fe yentena se one on one ni yenya den yanka ni ayasira biem ne se wo marima wo kansem a enim na baya mo ne se Okuapem mu ha na Akropong ahohoman na sabia duasa wakasa kwa won a wo hyew boto ebi nka won na kasa ye nwura bedi aden oya na adwene so penka bom nti obi ti obi nyanso ese momra fom oyi ti obi nyanso ese momra fom eni na ebue kwan ama ohime ya ne nipa bi mpanyin bi reya ne awope na emom wokọ wotwam a wachara wase enne ya hye apem wadi sipa ne ye de chenso atum ne ye twa nti me da ase enye se ye nimra wo Okuapem mu ha nsa ne ye bedi odwira obi biara obefo momran ye ne ni bedi obi pa onsonhwe adawroma medende ohene na bia sopoku memtwim pi ne ampese mede ba ne ye points by points efibra yan hempon tu na akofuna akọkire mpanyin no ebae se yan mra eda ofuragwa ho a wakani se LI 32 bajo meeting bill LI 32 ekire se ofuragwa ho no etwa no ho pai eye rotational se na obroni kan eno nti ebedu se sechin abia abusuam na eba na sechin abia fi na eba se wo be paw odehye ofata no de natena ofuragwa so den nyina ye ka ahempower na ohemya na nkrofo nso ka ahensi na mpese ne
ye kyerɛkyerɛ sɛ ade abien nim wampa obi a wontume ma no metena agua so nti mɛka ahempa ho asɛm abusua bi ɛyɛ adehyebusua a wɔ Akropong ha nyinaa wɔ furagua ho no ɛyɛ biisa wɔyɛ LI 32 saa beren na Akuamforo na wɔ so ɛno akyi ne ekosi sɛ yɛnwura ɔsɛ adeɛ yɛ adodankwa ɛyɛ amogyan na Akuamforo de na yɛ nkɛte a abusua na efi hɔ ba amogyan brichie boy ne ba ɛyɛ searching abeyafi na LI 32 na asɛm ɛka pefeye ne sɛ mereka no brɔfo na miwia maka ne twi o se ɛyɛ rotational kyerɛ itwa no ho te sɛ na amaka no and when is the turn of the house now the house through customary shall nominate a suitable person who will occupy the stool ne twi asene sɛ etwa no ho pai na kwa ba wo a ebedu fin eyo hye ma wo se wo befa eya ma ne kwan so apa ode hye ofata a wode no betena ofure agua so yesre munti egwam yesre ma very important muti ebiu LI 32 ni say when is the turn of a house now the house through customary shall nominate a suitable person who will occupy the stool. Nti 10 ben ofi be mu na aba. Aba searching abeyafi. Na so ye bisa se ohemea oka searching abeyafi ho ana. Mesre moma me moya. Dabi. Mmara no so se sha. Mmaranim fo e wa ha no be kire ase sha. Eye mmara mu kire se eye mandatory. Na kire se fi no kwan na ehye no so obefa ama no kwan so apaw. Odeshe ofata no de natena agua amane ne den amane ne se aberwatio wo fie ho de ne ma fi wo fa sukosi na nankan so na obedosodoso won do akodam kana ko obepue pen na ka bi ahene bi da ne nsa na saa abere ne na oba osi wototo ahene na nea tontunu bebo no na ahene hye ne nsa sa dwumadi duinu ewo bere a wo yenti so hene niwa kronti hene no hwechi jasefo de won suif se won no hene na te ahemfi da nti jasefo de won ahoyera eno ani beresam nyina de koma kronti hene na kronti hene afa amane kwan so no wasoma aba ohemea ho munti niye wasoma aba ohemea ho na wo hwehwem wie a amane kwan so ne wakane se wonko abrewa aduni fi na wonfa amane enko bone se wohia odechi obefuragwa nti munti ne yabai sa amane nyina akoso bra na na doku ya wo na da wo hwehwe so wobeba no ye ne abrewa tia abusua panyi obi ahia wo hema ekoya sechi abefi na afi munti ne yaba wo ne yabai ne se asona hene ye ne wate nkensenyi ono odi won anim no wabai no ne aboyasa ode hye okan ene kodumase na sene menua na de kan akan edu sa abere kodumase no ye ochiame nti muntie ne a ochiame ne de tugwa o se abusua panyin Dr. Obu Obisani woman ye sonkra fi na nadoku ya fi se mpanyin tena ase no wose wufi na adu nti wobetie ama atowa abere watia muntie niye wobetie ama atowa abere watia lele ageman se mpanyin se munyina mu nimbrichi ebo ya mu Okuapem ofuragwa adampam enu nti wahwehwe odechi ofata efi abere watia ho na wode na tena ofuragwa so nti menuanom ne bisa nse asona hene wo ya wodi anim na wabae no wode sa ankra eba wie no esidan na afedu we asona hene utwa ho koneba a wafere no George ho na wo sanko jedin foforo me question ne say wo sonkra nam nti wo de nkra na ba de na ese wo ye ese se dinku a wo hia no wo de komo hemea aberewati aye ne obetumi biara pa ode hye a wafere no
ɔde hye jokers ɛnɛ ɔyɛ ɔsɛ adeɛ yɛ kwasi akufu a ɔto so yɛ bi san wɔyɛ amaa no biara ɛwɔ ho de maa no mede morokɔ akyiri kakra sɛ obi sɔre o sɛ aberewati yɛ ne yɛgye sɛ ɔhemea ne yɛ bi a ne ba George nkoya no betumi aka merekɔ bere a wɔsi nana kwasi akufu saa bere nkora airline ne yɛ 20 yo airline 20 aberewati ɔpa no no wɔfrɛ no akuyi saa bere no ɔhemea akuya asɔ no odi hene ɔhemea akuya asɔ no odi hema mesrem enti no so ɔhemea na ɔpa wana mereka bio berema twum odi ade fifie hɔ bio aberewati akoso amponsan no ɔpa no yɛn ne na doda nkɔ a wanya ne baabi koi ɔba bedi ade 1974 no na ɔhemea fifie hɔ bio ɛyɛ nana dokuya nea ɔpaw no wɔfrɛ no aberewati afu yɛ de nso ya manso bɛyɛ no wapepa ne din afie so wo sɛ aberewati yɛ ne nti wo hwɛ ha baabi a mofrɛ yi ti wɔ sɛ yakyi aberewati yɛ de nso afi yɛrebisa bio sɛ saa bere no ɛsiane sɛ manso aperepere kakra ba asakyi abɛyɛ ne amɔgya mfinti yɛto abisa sɛ wɔsan paw ɔde hye a office akyi abɛyɛ fi a wɔfrɛ no kwasi akufu napo yɛbisa sɛ aberewati abɛn no paw no wɔfrɛ no aberewati amataku ɔno paw no amataku akyi no aberewati otu ahema no nso asan aba aberewati otu ahema akɔe no lili na naagema na asonafo asefi adanse ade a ɛda busua ho ɛyɛ busua wosua bu a yɛde nya busua no o se ni wa mansan ya wa faase ni ade me se asonafo asefi adanse na adanse nhyehyɛ wɔ hɔ adono de abusua ba wɔ frɛ no abubonsra wosua bu no nya busua o se ni wa mansan ya wa faase ni ade enti yɛrebisa se ɛyɛ ɔde hye kwasi akufu ɔyɛ ɔde hye kronkron obi ya ne ni asɛm na wɔfa ne ɔhene impo nipa bi wɔ ma na mfiti asɛm wɔnka no kware ɛyɛ ɔde hye kwasi wanya ne baabi kwasi kwasi ɔka asɛm se obiara ɔbɛka se ɔhene nyɛ ɔde hye takuban na ɔyɛ ɔtorofo ɔnopo na ɔka wɔn ho da no owie na sɛ no dwo no na onyame frɛ no nti yɛbɛka sɛ onyame mfa ne kransie ebi sɛ ɔka no kware ansa no yes afei yɛrebisa sɛ sɛbi sɛ obi kam wɔ fie a sɛ obi bua hena hɔ no wɔkɔkɔ bisa adedi anaa ne ɔbɛtew no asɛm ade Okuapehemea mu aberewati a nti ta bere a ɔde hye a na ɔwɔ fie ha baako a wɔfrɛ ni sɛ ɛyɛ sakyi abɛyɛ fi wɔfrɛ no ɔde hye ɛsante yɛwɔ sante kɔ no nsumankyiri onipa a odi na ade yɛ ɛyɛ ɔhene ɛyɛ nana kɛse a ɛnɛ ɔyɛ ɔsɛ ade yɛ nana kwasi akufu odi ade wɔ nuam wɔwie no na anka anti George pɛsɛ ne ba kwasi akufu ɔpɛsɛ ne ba bɛdi ade otwa no wɔfa ho so saa asɛm ne tumi yeye sɛ onua wɔ hɔ na obi twa ne ho ana yo saa ne ama nyinaa na aberewatia kan ho ntam bepin akyi wɔ ha wɔka ntam kɛse ɛsane sɛ ne fare ba nyinaa fi asona hene ɛsane sɛ asona hene no fi saa ne ama ne nyinaa sɛ nkakra no fi as poison ɛyɛ ɔhemea sɛ ɔne ne aberewatia ɔno nkoa ne aberewatia ne Okuapehemea mu no aberewatia bi yɛ ne wɔ so ebisa sɛ aberewatia ro ɛne ɔhemea nsonsone ne ma ana LI 32 na ɛbae no nso no wɔma abusua adehyibusua bi esan nyinaa wɔma obia na aberewatia ɛne ne abusua panyin nti wohwa aha Dr. Obu bi sɛ Newman abusua panyin ɛne na aberewatia lili agyeman ansana wɔn fiwɔ owura yɛde sofa yakun wanwa ɛnɛ wo se captain ajekum no ya abusua panyin wɔ hɔ acting wokɔ amoja hɔ nso ya afra adwo abɛyɛ ɛna abusua panyin ampɔfo ɔno nso bɛyɛ abusua panyin nti so ɛyɛ dan na LI 32 ne yɛka no ɛkyerɛ sɛ ɔhemea no fi bɛpa
no no po ba be di ade no hena no de no ba na aberewatia na montie ne eye anwanwasem bi obisa ode hye kwase akufu se bra ye wo court mu wo nananom anim obisa nso ode hye kwase akufu wo dan ne aberewatia o se ye menena nti ohene na nso ye wo dan o se ye menena na se wo ne na no wo de a ene na wo kwase akufu wo dan ne eye ose ade ayo wo ne na ba ye wo dan wo fa nti eye asamsebe atoro no adoso dodo mpo ye call House of Chiefs no o ka kire kwase akufu se nananom ka kire nse wa hwem wo determine eno nkoa eye aberewatia issue no wo yi no determine sa asem no esan se no wo pese sa asem ne deadi nti wo wie na asem anananom ruling na wade bai ne se indeed Okuapem mu hanom ana se adesibusuya wa aberewatia wo biem aberewatia no nso ono na opaw enti kwasi akufu awu se ohemea no pawo no ene ya ka kire wo so ohemea nitumi a ode paw enti nhihya wo ho nyina baabia se wo yo hene amane eso wo ye ma Okuapehene wo be ye wode ni nyina akwa awie wadi bim mpenga bien akwa kese mkumase odi bim wo so obeko Supreme Court won ko Supreme Court na akwa na enye yi na kwa ohemea kan enye no kware enko Supreme Court bia na aka no Supreme Court nti na ya beka kire mo ne se nananom madaworma asem bia mo bete wo mframa mu no eye sebi nkontonkran nsam ne nkontompo sam a enkura ahwe wan asem na ye se sebi dwunsokuruwa yo aye se dwunsokuruwa wo pese wo gware na sra no no wade ni se ro premu fi abrochiri nso wo fi abrochiri ba na ne din aside da dwunsokuruwa wo ye ne dan a wo fi abrochiri wade ni se ro premu kura obeba na ne din aside ni din dwunsokuruwa nti aside wan asem ne se fifi na aya de bia wo sori a no wodo won ani asa Victor Newman ene Nana Akufo Addo ne Victor Newman nya hwe court na wakoye na impo amendment a ye wo yendin mu wo jetu mu se egwa no twa wondo waka na obeya panyin bi na opa na ode abere ohemea nti ohemea wankasa kwara nkeyi mu ya mohwe ne press conference wenso okese ono de obai no nipa no wode wonfu wonfi no wode ba no kware awo mu na waka na nso edu court de okodi atoro sebe yo emenena nti ye betwa nitia ye nkasa pi asem bi a mo wo no motum bisa nsam fitiase nyina na nado danko akufa meka se ni fitiase po efiase wo omampani John Mahama bereso asa na me fiase kakra wo fi ansa na nado ba na nado bereso na ye kokot court na ayekọ no enyo no nogino obi achi se obi nkọ kesa aberwati ani wa na aberwati awo ye kan ya asem me ye ke na ne de na ye no hu se mfaso wo mo se afedi ne awadi bi mu no esese mmara ta na achi enti esane uja hwirinhwirin a na ereba no won e difo no de bia no want won ho aso no peso o ye nti eno na ma wo di security ba enya na nado ne pese sabe no so no the security ba na mom edi se e boda with security obi se adenti na nado tumi kan na chere se woni pa woni ma wa papa se oyo deshi fi achim chebi ye bo akuya ba owo bakoro a wa frɛ no jamprama Akuapem me egwai jankura egwa na eye merema de eye ofure egwa efi achim ne ba nti adenti na nado asemba a efi achim ba na ebisi Akropong a ontumi gabi na etoso ya bi osan yo omampanyin wakoye sare mude wakoye bebu bebiri nti denti na ha na ye ne kuru ontumi meye bi na obabia na obi akese o ono no na Victor ma na oyi ni ade ontumi wa de so ya mfa nche okeshi se ne yamenu ya nkwa aya ti se obi apese buru no babe tum pese na ya sare de da
Osuma ni kofa ho pe oso ano no de na so kusuma ahye waburu nso na aburu ri yi wa pe ba bia yi won afu ahye enya na ado onim hwe wa ma ne din na Victor Numa wa ma Victor Numa na enya na ba bi ko wa ma won din na. There are protocols in tradition, there are protocols in business, there are protocols in everything. Akuapem, i.e. Akropong, chieftaincy disputes and all that, all protocols has been observed. That is all that we were saying. All the detailed protocols from A to Z has been observed. What they are saying again is, it's always beautiful for people to twist the truth. And sometimes the lies, if you listen to the category of the lies as it's being put together, it sounds good in your ears. The lies and the truth looks the same, but truth always stands. So all what they are murmuring about and all that, for the benefit of those who don't understand the tree, it's a chieftaincy dispute which has been going on, as you all know, for years. Every due protocols has been observed. All the necessary legal issue has been addressed. The reason why maybe the press has never heard from the palace is, in Akan language, so, and we say, when we come out and every day when somebody says something, you jump and come and say something and then whatever. No. We have kept our cool. We have fought the fight. We are on course. Akropong, as it stands, is at peace. Rumor. It's rumor. Hey, this is coming. Hey, this is going there. Hey, this is going to happen. Nothing will happen. It's so interesting that whenever there is election, when you hear the press, hey, they are going to do this, and they are going to do that, and they will be doing that. The day of the election, I've observed about 2 or 3 occasions of Ghana election. That is the time Ghana is at quiet and peaceful ever. That is what is going to happen at Ujra. We have to come in your numbers. Come and celebrate Ujra as you always do, and come and witness our beautiful culture. Tradition will ever reign. I thank you. So, it starts from the 20th. All the necessary protocols from the 20th, 21st, 22nd, 23rd, 24th, 25th will be observed. But when you are coming, and the 22nd, yeah, it goes up to the 22nd. Yeah, Sunday. No, the second is the Fufi. That's the Sunday will be a Thanksgiving service in front of the palace. Come and enjoy yourself, as you always do. But when you're coming, come with dignity, come with decency, come and enjoy our culture. I thank you. Would you in the midst of this confusion? Yeah, what I can assure you, or what Okuapehemea and then Pakafo and whoever belongs to Akuapem is, I cannot remember any time during the draft that any anomalous has happened, because this is one of the best traditional celebration in Ghana. If I'm not afraid, I'll say in Africa. So security has always been paramount. Whatever information to wherever has already gone forth. If security is not paramount, Nambongra won't be coming with a confirmation with his letter that he is coming. And it's not only him, so many paramount chiefs are coming. So come, take that fear off your head. Don't follow these rumor mongers. Hey, and he's going to do this and we're going, nobody's going to do anything. Come and enjoy yourself. Thank you. Any more questions?
I thank you.